online.com. Ye Facebook no so Sompa FM. Sompa FM. Ipachoko wa. O like na wa share. Na do comment nso atumi dia ba. Awie kasebo information centers do na no. Eto epete ahyan hodo a ede 24 komiamia nyina no. Wonso eto epete bi nemom okọ shops ahodo na dodo na eto epete Tony J Enterprise. Sanso ana Sanes Cosmetics onyina no abiem ko hawie kasebo no woto epete bi. De dimakotini bi ene se Ajebo ye pehino anade ye pe ni ko ha atronie o anigye nie atronie fo nya hene Sanso na atronie hona na atronie hene nso esu abra enya atronie hene no atronie hene ne manfo nyina esu adantia ye yenya ohene foforo pa na janan bia ba kokura ni eye atronie de eya anade Ghana prison service ne nkrabata was nwane den sato nsayem se empanifo meye wo mo ne neduafo na didie munye atadwe mawi mate den adantia kwatrefo na se de nyankopon ye wo madom ama owura bia ne dindi Kofi Vinyo Company Limited wabamodin ase police post de efre ne bi no wo ko sibidi amom na asika no eyesen anasa police post no ekoso kwatu bia kwa asetena hyese wonfo owura bi nkotumbone a waye ne se ono ankasa ne wo faase a wadi mfie nso wasese no ye enenso wiase afana nyina ye yesu onom he enkra na edom fatete ni yade mu ne obre ne yakeka de efre ne cha leba no ene wiase afana nyina edi so eka ne yetime to side na senene eko bi a ensha banse akasa ensam no ebika we hu awie ne de ma o se no miensa bremu kase ye bo ye Facebook ni din eye Sompa FM Sompa 98.9 FM so betumi atie awia na bo e wo bono mantama hin cross nwane ti mesre o e ma awia na nhwo pampamu nhwo se so Saba show senso de famizo fruit drink egu anum from kama na namomiri mu na koboko na agu yebeti tro na ubie so a ejefo sa anyefo a enye mizo fruit drink na de atie nie 5G drink nso awia ne bose na wo ye wala tu wala sa wia ne hwa sa wabre eti wunya 5G drink na ma wa hoden sonko a wo de ye adwuma no wo tena siti aso na pakosi anwumre no wa bresa na aya wo drufia wo de be fra wo dada fisa wa dada nom 5G drink na ma wo vim fofra wo de be dadi ni afra wo dadi drinks mienu na so ya sene mu aye be som wo awie midide akwie nyako abro no mamene o chame kwasi nimo afei ensam no ni kiremu enie ene be sene ko hatro nie montene so emu ani gye enwumoto asa ene de ka ho ene se adehia womo ewo atronie nyame adom emfrinhia aduasa nan nie ena troniefo eni wo hene ene de atronie adehia nya hene na busia oba ye Facebook ne so am Sompa FM na be hese de e montire so atroni ade hia so a wo mo hene fe na wo mo nka tumpan mu na natia pakan mu na mrantie ne maba wanketoa wo mu di asa wo mo esa doa wo mo esa kete fonton from wo mo di asa na de atie ne se ade hia wo atroni esa ade hia binu mu a atra bono mantami mu achebe kaiam afi apima hankron adio watwe enkron 1989 nana kusibuadu eto nananom ewo ensiedo na ni wuachi asantemai council ya osu otumfo se tu a otoso mienu asantemai wura na wo hwe atroni enti apim sen asumdwe baba na atroni ade hye anya wo mo hene asumdwe maaye na so enne kakra ni na abrewa yi puma kwan ma santema wura atoto niema nyina yie na atronie adehye menteme ho ase watimi waka me menti ase me mpene no ni nyina akwa wieye ama enne juodan bosome ensia ne de toso dumienu wode odi awusi buamponsam da koya wotoso mienu asi akonwa so se atronie hene na titi amamre mu no na nadi ye shada kemu aye na jamfi wadi mfrinhia adioson wotwe
na ene ne din a de hia de befrɛ no eye odi awusi boamponsam da koya wotoso mienu na pani a woyɛ abusua pani edema de duakrase royal gate no eye Nana John Foster for kuo no se kuro biara wo hene ni so no na mpuntu aka achi enna kakra ni atroniefo ni hene no niama ye bisi basa wo mo hyeda hunu wo mani so yen ena die wo mo nya hene wo gidie sen watimi wakamne nyina bekọ akọhya daka ma mo masie no na fe wo bia agi atum se wo mo ye nipa kro moja kro kasa kro na wo ma pre apasumdwie na fokuo asemunie Panyini ewo Geduakrase abusia yewa atroni hanum na yatwe manso akoba ese 42 years ni yatwe mi anso no mekokasa wo tumfo ekotwe manso na ohine bi efa patikwa anso ekosai die anso ekokere na ase de ne kan tumfo etu no tumfo etu no ana wose memfa yi hye emra memfa me de hye emra no nso no oba bi ofiri ayi dema ani nipa bi a omo ya hoho ewo kuroma no ekwaye se omo ye se ye ne mene nana no mene ohene no a me de no kwachi otumfo ye nya de hye sabe ye firisire nti otumfo so ka se ne che sade a obi amfa na busia di a emra na obi ankere na ase nti me ana mkojira mo a me kokasae ndi mkokasae no a afredie yo mu se ade no ye ne aye di ma omo ne yatwen ye no otumfo wai omo firi won se efiri ne eko sei no omo nye adehie biem wawa omo de ba se goda fuase nanu yi wori se yawada na aja ye se be ka koda otumfo ase ba ye kwa enzo otumfo nso agi atum ye ko ne ye de apomosu komfo ko e ma de ese oye bi amamre ne ayi bia dinana akwa koda ase awia oye otumfo brimpon ewo mpotamu hanu ana wohwe mpotamu han kura no a sabe ye nsase kura so sene sunyan hene ye nsase so sune ye ne wo ma no mbohye eye ntotoro so wamfie sunwane yamfo ana wamfie ana dua nkanta nti ye kase ye kan wo ma na abone se wo ye ne brimpon se manhini na ye sere anche bia no enim se otumfo ebobone manhini ama yamane Nana John Foster Fokuo ana ya busua panima de Duakrase ade shibusua atroniefo a wo manya hene ne bose oba ye Facebook ne so ne kente hia hini wo ho kata TV ne so kra hwa uhunu ne yie kente pa ni muani gye ana nana ekasa sei yanto akase bono so ya to akase bono so atroniefo ni age ana na tututata na dandan ho na ye dikete di na chi na behe he wo de he TV ne so na behe na nasa ye na ediasa na ne manfo ediasa na wia na sabio ni manfo mu di na chi na anya bia na ba ko se ne yefunu kana ba bi kura obekọ no akwa akogya ne na no ebe ye de ne de ama omo watro ni papa odi awusi boamponsem da ko toso mienu ono ye ohene foforo kura sese de o mapa no watroni ne Sompa FM twetwenko mokyerem se wan ba na de ba ko pa ba hwa boa matroni atime fa ne ntoma pa afira eya ahunidie ya de hu hia pa nanso kame ase efitim rantintia besi sabre no ba bia atroni pa beja wo mo nan ebi ni krom won chese ba kokura ni ho sanka betie se efie bia munanka atronie anase adana bia bi ewo ho ewo atronie nenso nanase ukokohwe atronie pa ne mpotam ho a chese efie bia ni ho asabi omesam kawe de afochem adana bia bi ewo ho ne sente nanase mo ka nyina ne se ade ha dwene papa sese onam atronie kroduanim ana ho na duro atronie kro na hu politin bia chekere da fom na agbo hu musu ekwakofa wakwakofa janan so sia politin tuntum bia da fom atronie atwam emfa na nkonkobo na emfa ka na moto nkofa so na se pitigu so do so kwakotopum esanse atronie pa politin black bia watronie bia obehia na bonti bia no ema ne nkora ne dwom na wom na ma chekere to atwene ema ne nso de se wono wamfa ngu politin a ofan kwanti akube na so be bia mani sisi no anya bia nso na no mbo so makotokoto ho ene na prr
ɛhɔ ne bia mu dwo mo nan na kyerɛm sɛ wɔyɛ ade ha adwene papa eni sampanifo hwɛ antu saa na mo yɛ bɛyɛ kakra no ene yade he cholera ne nua typhoid de atronefo no bɛfa ne kwa sabre nsu atototoi na bɛhyia politin brack pa wɔ fam anya kwada bi ne sabi na akwakoyɛ mpanimfo de ntimo fa nkyɛ nanom na mmom ɔse wobɛfa nwura ma ɔba na aba sɛ tigina hɔ yi ekoto hɔ wohwɛhwɛ wotwa mentwa adenti agyanan ni krodem nana odi awusi da ko ɔtɔso mienu so ɛbɛyɛ sɛ agyabea nan ɛno no yɛade a ɛtɔsini ɛna nsuo a yɛmi ɛno so ɛho ɔden wɔ ha nti yɛbɛbɔ mmɔden a sɛ aban bɛboa yɛn sɛ yɛtira yɛyie regional minister wɔfiri kurom ha nti yɛbɛserɛ no na saa nneɛma yi a yɛlake wɔ atɔnie nyinaa waboa yɛ ama bi aba maka kyerɛ mamanfoɔ sɛ seesei yɛn nyinaa sɛdeɛ ɔtumfoɔ kaeɛ no yɛn nyinaa yɛnyɛ baako sɛdeɛ kurei natum maka wo nyinaa ɛtwɛ yɛn nyinaa bɛyɛ baako ɛmfa wo sɛ ɛma nso yi wɔ hɔ ne obi wɔ hɔ koraa no a ne w'ani wafa ɛno no nkaka sɛ nnipa no ne w'anim afa nti mene no ɛyɛ aka na baabi ɛte saa ɛyɛ dɛne a wontumi mfiri kurom ha yɛ na wobɛtena nti yɛyɛ sɛ mene wɔ mu nyinaa bɛyɛ baako anaasɛ obiaa ɛbɛyɛ nkabɔ mu ama kurei mpontuo ne nkɔsɔ aba kurei wei eye odi awusi bua mponsim da ko ɔtɔso ye no ɔyɛ tro ne hene foforo kora sɛ de waba bɛgye tro ne kuro den sɛ wɔ henempɔn ana ɛkasa sɛ nyame ne no kuro ni agyanan bia ba kokora ne kuro dem na wonam so a ɛmfa politin bia akyekyere wa tro ne kuro den nya saa na wokɔfa wobɛte pawo abusia wo de achi ɛwɔ Facebook ne so abɔ Sompa FM anase Sompa 98.9 anase obako YouTube no abɔ Sompa TV na de atia ne se wukopiem ewo Sunwane Central Prison san Sunwane na duafo a wo prison ho na esui wo mo kire se adidie mu nya kura o Reverend Superintendent Gideon Debugri wono ena ye bono ne ahafo mantem ha chaplain edema Ghana Prison Service ena ode to Sompa kase ebo ani mu sen wukɔ Sunwane na duafia ne Ghana ha nyina na duani bia nopa aduane a wodie ho ka eye 60 pesos awia de ye to ama na de 60 pesos anwumre obedi de 60 pesos enti damu no sika de duafo no obia edi dakru bia eye 1 cedi 60 pesos no se a na emfie bi atwa mu se na wukura 100 Ghana na de kodwa so an niama na etumi to no ene ntumi nto saa o enti hwese wode 1 cedi 80 pesos hwe de duani bia free anopa kosi anwumre no enso enti wodi ansada nsayem adehye nam na bia wo mu di wo maduane kakra bi ka kire board yesiri bi kwadu siri bi anka wo mu famfam fikyire ho emre Sunwane Central Prisons na sesi ade adidie mu aye den say inside the hono adidie no aye den because adidie mu no den ewo yard ho still 1 cedi 80 pesos na still because 10 years back the nanka 100 cedis be to me aye no ene into me eye bio and it stands the same and adding na into me en kan bebre na kakra amaka no binim se ye nyina yate enti ye ko no ye de be ko adwundwun mu na ye didi na kakra eka o de body sinikra o de ba ye beje e de amawo na Reverend Superintendent Ndebugri nya kwanya ne kasa se kire Sompa kasebo wabra Presbyterian Church of Ghana Brong Ahavo Presbytery wo mutu anamo eko Sunwane na duafie ko bisase na enaduafo no wo mu wan na basra sore yanya wo mu papa ena chaplain ma wo mu te se ye woni pa de bi wo prison ho a court ebu a wo mkumfo no o ka se ebi etua 400 Ghana cedis wanya obeda mu abosumi dumienu wo mu a yekeka wo musika bomu nketenkete ebi de ye 4.6 ekwa kosi 2600 wo mu enyanti wo mu da na duafie no ena presbyter so na tue ni nyina ma wo mu ayi nipa ba ye 15 afri na duafie ho na sadie wo no entensio
So ura ya de ho no kwasem no ya na areho because a prisoner e was a fani pa be se ahanan na ebremu etumi fa be se ahankunu ene achire no emu rem pa. This is the first of its kind since my inception as a regional chaplain EWAC. Say ya ehu bibi say ya na a justice for all program. My heart is gladdened and I'm short of words and I can't get a word to describe the kind of gesture that the Presbyterian Church brought a half for presbytery abeye amaye as a presence. Ura hona we obi find ebi will have 500 cedis obetimi adamo 12 months obi will 6 ana near keka ho but momo de no mo anhwe sabia fine nkete but fine na kwani mu ni na no mo absorb e de account atua amay awrade na nkasa inhyiramo awrade enhyemo anam na oma bron a half presbytery jumadi amuadi nintino near eda presbytery na akoma so bia na awrade enye emamo na menim say na duafo no nso so omo koduru fie na say omo bie omo ano eka enhyira sambia na enye mo chefa. Reverend Superintendent Gideon Debugri eye bono ne ahafo mantamimu chaplain de ma Ghana Prisons Service. Ya mo mfa me number ma Reverend Benapia mama wa ya de no frame ma bono baso. Ye frene mo na baso ana so no mom na enye. Uni ma se chirente mpani kasa no no. O ye kraka do. Ye nto akase ya bono so. Ye kwa kopiem osunya no West Crab kwa ne din de kwatre. Kwatre 40 de no wo mate dem. Nina ni so Arabia ni dindi Kofi Vinyo. We Chief Executive Officer Dema Kofi Vinyo Company Limited. Na paniko kopiema chese kuyajuma die obon homo den papa emua basobopa waje national ne babia kwamanone chese basobonde wajibi na ni juma odia ne sense eye atadwe ne makoni akakado de akeka ka onde yemfanya powder no eno juma no oye ewo kotre ne mpotem na openina transidin ahwe ehusem so timi ya bibide bua ema kotre nso efa ne ntoma pa efram ne sentro ne nananam atran konya ne kotre mpanfo no ka be ye nyina bomum ene sunya no was mpanfo ne aposifo ka bomum ehusem de efa ne police post no obema kotrefo bi na no nti ode asokokobọ fama a chese omo eba betmi asi eyesa post ibi ade amomom na construction no kra na o sha ase no ana otrem sen opani bia ne dia na sa company ya from eye Adma Construction Limited omo suna ne krodo ya ma no womo na ekwa kwosha ase atumi asim na ebasum eye nesika no 60,000 Ghana cedis eno construction nko am na owie nso abomoden so betumi aye hu nyoma nyina na ehu de owie na no ka eba beto hom na sentrofo bo pia ne sem sa construction beteki enadodo sana se nadodo sen ene bedin eno so me enya ne ntese na makomako eye aduosiam na tese busumi mienu de watumi ede asi awiem wode tuda echirem sen eyade ebeboa papa esanse emiamia ahodo asanema wa bini no no wakwatre na onumpo enso akwakoye obi asabi odwene won na oni bi ho na sanso na ni sode hu se obeboa obi bia no ena onya asade so se obetumi eboa Kofi Vinyo na brebia metwamo a me hu se barrier ha yen security for na omo protect ye no ensio to a omo ginam awie abo a omo ginam ensio kura to omo nya ba bi nyina enti ehu be hia se e wo se yenso yetumi support kakra bi e betimi enti e decided to you see small security posts at least omo so betimi atram ensio to a omo be so atna se no omo boy ho ban because them society na e wo mu no onso kakra obetimi aye no no aye na they are support ni bibia na yebetena se aka se o central government mrameye nti wo so kakra obetimi because ye no omoboy ho ban nti se ade bia obetimi aye na wanya sense o to no mu nyina atwe wo ho afiri ha obi betimi awie bibia afiri me business um dia ba betwam because there's no barrier and I say omuni ho because enye se omope no omudi ni ho because circumstances rentina omudi afiri ho nti I was say yetimi support nti me call on all businessmen everybody say na brebia Miko bi ne manka bi de eya esanse wa bra ora Kofi Vinyo no Chief Executive Officer Adma Kofi Vinyo Company Limited kasawie no ana Superintendent Eric Anaba no yesunya no West District Police Command ono nso edina Regional Police Command na nemu de nsema tu dwatwem sem obo openi na baso papa
esan sene oye beboa ama police fonso akeka won ho aye adwuma sene esem na otumi aboa tunema bone ne niema ensem fatase e wakwatire ne mpotem ne sento koso de tudabio nso kirem sen wo hwe mabunu no pa na nyamia no nukurani enniema bone a mo ye bitise enura wo mo nonnom na nam soma niema bone sisisi no se post ya na se police post ba be pimu pe ya de betumi abo mpapa na police fonso be ku won ho aye adwumaden atumi aboa se be ya pepepe be ye adwuma mo e di be boa yen wa ha ne se wo hwe akire ha kosi odas nyina ye new ayi site ayi sisi adan wo free how kokotri e stone to identity so be yen new doma so na wa ha yi nti se ye nya post yi wa ha ebe proximity wise no obi wo problem akire ha obetum recover ha ya friend first aid no oba baji first aid asa na move dia call kese na sa that so obi twa kwam ayusu kwan na sabi boni bi oni tim odu ha e free he ko abronye nye kwa bia o ikoye bibia enche omba beto ye ye beda na si na ya bonya mempa ye se na ye no emran nti omuguso aya nyu om ya kan eti apam ho obi a wote ha sabi emran mane kwa mane ntra ye di om hujuma e bi o ye ya monte bi on so amote na drug abuse ne dey say substance use no me to me ka say oduma se nko a ato apete na emsa mu follow ye sunya ne west ye adwuma ye ko random soups enti na ma ye nya violent crime wa ha say mo hwa ha no ye crime waiting e wo fom metumi asi ne bi say e wo fom nya e ba say masase obi abu obi aka me dey den ye beba say ye nipa ye ti society mo dey unu obi benya misunderstanding. We a police commander no was Sunyano West. Oh no, chase a candidate district commander no. Superintendent Eric Anaba Anate so Edibi Tua so Emaira Kofi Venyo. Chief Superintendent Samuel Omare and a year commanding officer of Kenya Sea Police Training School. Ewa hafomante mu no den satun se yam kache Sompa kase bose. Mo ba ye nche yo na so mo ye Paul amante ma mo che ye dikanfo. Mo ye preke se jamadu amu fiti krotie na mo ho agege afiefie mo ye sre mo. Mo mpia ye nsame so se de ye to dame. Na enkoto Ghana mpanifo konkomu mo nti bi sen. Ye bre. Waso ba Kenya Sea Police Training School mu ha. Enka baabi a wo mo abegentete ne de wo muti beto. Baby ya wusu adoma kran se ye nkodi didane ho ebi nhada ni ho eso wo so senko wo benya baby a ukọ training school no wakas akra de menya nka me pass out e hada nti wo se abo wo mo se de mfifire abo adanche mu nti Sompa kase boma Ghana mpanifo ntibin na semmoa bi wo ho ya beye de ama won wo de san semwe eto yanim wo Kenya ase abra ye kwa probo e wo sukuu ni mu. General staff, I didn't have enough, but I knew it was in stages. Fortunately, this is supposed to be a classroom block, but we managed to use some as my office, my second in command, and then the general office. So currently, that's what we are using. And if you can see the structure here, that is what we call the mess or the dining hall to the ordinary person. Wow. And looking at strong men, 395 people eating from here, sometimes is a big challenge. Chief Superintendent Samuel Omare a commanding officer, Kenya Sea Police Training School. Yet work as a bonus so like now I share away in Facebook as Sompa 98.9 and as a Sompa FM. Another day and we are for 99 years or dear friend of 1 day a year Charlie Bano. Just so ye can ebi. Ye can be no. Ana aba to da chirem se Ghana de ye ni bra breno san kwada pan totofe woni de omo ye dwumaden na ubonsa kwada ketua na ye de nyoma bi ayire no cheso hwa enhwe ohwe kura na wusu na no na kuo bi a ensha ban se de to aban no anim sen aban nya na fam de bia so be obetumi aboa na etimi akọ etiasa eye chaleba eye nyamia no nukurani ekwaso man Ghana mne sen ya de se ha dwene papa omo so de to dabio kirem sen omo de to employment and labor relations omo anim anya omo nko a ane Ministry of Gender, Children and Social Protection sa department na hwen kwada no omo ye de hu nyina sen so motumi kabom na mo ko etia sa child labor na ebetumi aboa mo man Ghana so afa ntuma pafram na no na ye rani dende Enoch Dairy pufa ode to da etrem sanyamia no nukurani sa dwuma de ekoso na wo mudi no ebo wanchi no wo mo ka ama wiase fa na nyina no man Ghana obibia so aten
say drubla sa eye enuoma denia ne eye ne ayaka ka de ye enkwada binom nom ye nya be ha dwene papa na afi botana da so mudi de no watwere ne sen social justice for all and child labor now e wo man Ghana ma wo mudi tuda etwem sen oso mutimi ejai sa de na ekoso wo man Ghana mu na se de nya mianim ni awre ho kire mu sei. Social welfare is a very competent unit of our various district assemblies. They have the strength, they have the knowledge to do the work. But a lot of times it is financial and logistical restraints and constraints or restrain one from being able to do their work effectively. I have visited a number of social welfare offices and I've worked with a lot of them in the country. You cannot say that they don't know what the work, like what the problem is. You can't say that they don't have the knowledge and the technical capacity to do the work. But a lot of times, the logistical aspect of it, it is the financial aspect of it that limits their ability to perform their duties. So on this World Day Against Child Labor, we want to urge the government to increase their investment and funding to the state institutions, especially social welfare, the child labor unit of the employment ministry, the gender ministry as a whole, and then also the anti-human trafficking unit of the police service, the human trafficking secretariat of the gender ministry. These are key places. The government, number one, the necessary resources are. There will be there will be significant progress made in combating child labor. Wey o de ko Facebook na ahwa akoda ya de samna ni omo ayire no na osansu kitabi na de ahwa akoda ba ko a nu su de akira onam kwan oton ice water na o de hwe ba ko nso nyame hwa akora kitwa we pa na de nyema wachichiri ja we e de ayire no hwe ya sesa bo e de aso binom ya papa na ye randede enokdari eye pufa wono ene pani kwantre fodma eye ekoya ensha ban ase ne omkopiem wanchi edi sa dwuma de tujua yenwie kasebo no e wo court dan ho an Accra Circuit Court akwa asetena na wahye sen Ora Michael Asante wadi mfinhia aduonum enwotwe wonfa no nkoto afiase emanitwa mfinhia aduonu baako 21 years ne boni agya Asante aye nyina ne se wono ankasa ne wafase a wadi mfie nson wone nada na ebra kwa aduboni inspector opoku ani agyeyi ejina daka mu no man krata so no pagya ni titwe ne spasto ne moma so no se my lord di atia ne se bosumi enum ne da na etoso miensa wa afempinu ne aduonu baako mu na ye anwumre ena enkra efri owura bi ho edbre yen aposifo sen Ora Michael Asante wadi 58 years awoye steel bender no ne wafase wadi 7 years no akwada baiwa no awura adwaye ya wo kwa akogu nsuo na agya Asante sano ene wotoa no wadwaye ho obinim se bi kura na wotoa no ho kura pentama mapani akodware nto pie na me de minya kwa medware sa wone ne ekoda wadafede fa akwada no ene nada na owura wode asam ne koto posifo anim no wotwam wadwae na chi no wote no se na de na koso wadwae ho adan eti wokotwa nani a na ye agya Asante ene woni akoda keto amfihia nso no edi hyiamu no tiemu Jesus ni pamra agya Asante gi bum wadwane wode asam ne koto aposifo anim ewo nungua domestic violence and victim support unit in Kurabata ehye na posimu no ene wo motwe krata de ma akoda ne se wonfa ne ko hospital ntam na bia na boni bi akoni moja mu boni bi akoni ni padua mu bi eso chen na afananum wode ne ko ayaresabia na posifo di akire ehwehwe ya kwachi owura Michael Asante wode ne gina court ne no court bi sa ne se kwadi udi fo na udi bem wo ma bonu free 2021 na wo se midibem na wodi akwada na begina ho no so papa wonkai ena anu bi se wo ka so ba ma metofe woni medaye ena anu ka so ba to indomie anu nti woni medaye wo ka so ba to ayi mame woni medaye nti woka ade kire court se papa ne na hia mu empe bebre abona no sese wonim no wokoka ade kire obi a wobewu enu nti na ahye ne ho akopem se dansini bi be pie ho a wote akwada ne ntia mu ne yawa wo fam ede kwato aposifo ni mu enam so a
court to tell asemi wajira Ghana mamra so sen one fanning court 12 years 21 years na so ofiri ho ba wonya homate a wode ba chekire ni dua abone sere ho yenyina we so na yemfa kasebo ni nsina ordine kuntuno ana ordine to you and I were not there we dem am 7 years akura de obende mema nsuduru ba bia nyame anem ne bronsam awia yo enya bonsam na awia eya ho hyeso a wanya eno ane bronsam no oh nya bonsam de ono no wote ne ba bi wo ma ho kwan a wate ase me tue no maba na da dem sebi fa na wa adagana da ha first in kwa minim so obeye so obetwentuma aka me so enya bonsam eno kwa mesam achi de se unim unua ba ada bi nyakopa bia ne ho fa no ma mentwentuma nkata ne ho 7 years akoda wen eya ho hyeso a wanya eni akono poni 21 years judge no we abebe ma no senko awoyo oba Mrs Christina Khan 21 plus 58 krabe simple abebe no nya 79 79 na ukoda afiase every day once the 81st na obedi so free fia na bra ye kwan ho ayi kura kasi abonansi na ko number 2 he ya kura bebre ne mponche ne nwan ne ntwe number 2 ase ho akoya asebo ko fa maami asebio na adwene muka kakra kura so ne na mo oti ha owoye kwan so wunya ho hyeso de a ane ukofa de na adwumu kana ye chen so be kwa akofa won obi akofa bodam ni asabi obi a obodam a ede na akoto afia se da na mikrom de masike de nipa nso betum 32 years pe kase bono asin kase bodam fo boa no owura kodwo pepra ayesemu fo pani the man himself and a director yesande ye call live on Facebook DJ Above K yes sorry na oni ye wura boaje boadi ya de Sompa driver ba me dide akuenya akon abro no mamene ochia me kwasi nimo Happy Father's Day. Ejapa